nti wo se de nwan mienu aba ha nwan mienu no entam kase a wo ka ye no eno na wanya amane ama ye de koye mu ade ene sei that Lumba ni wonmu ensensemo a Appiah a enam so amani nua ba pani enestina bempoma waka entam egu Abusuapanin so ama entam no ba bepie nananom anim sabredie nananom atraso petoso a ye baba ba hwe entam no mu ensem ebremu ye baba pri petoso ne akwa de nananom ebeka afa ho ohine ba MC ye mwakwa ba ebe Nyansapo TV so meji so bro meji say tama ekoso e wada Lumba ho nsensem nti na ne ede ba bepie mu ayi because said we dikaka no entam kase atofom enti na ye ni ne wa ha sebe ye ba behwe de besie tie no enti ne wa ha wada mo betia boyemu kakra e fa entam ne ho medo wase na ebesa achie tiefo Nyansapo kasafoni ni so da bia monam santiamane ne amamre kwan so ma ye hunu santiamamre ene santesem e de fa wiase afa na nyanya me hwamo na de meka ade afa asemi ho kakra na sentam kase hu ne se nipa bebre ye ka sentam kase a obia de sabi ye mbabunu ya ba ye ntentam kase ase na meka firi ba bi se sabi se de nipa bia e wo asem bia esi na bra bomu a wokae a na agjai na reho no a no nipa nitimi kase asem we de eye mentam kase na waboso yi sansu na woba amambre ne amane kwan so santesemu a sabi ye wo sante amambre eye wo sabi yewura ne ntam kase wohini bia wontam na mom ye ba santememu ade a ntam a egina ho ye ntam a eso e wo santememu a yewura kotokohene ne ntam me kire ntam kase mu kakra ntam kase free eye setu nam kase breso nyampani setu nyam kase ne breso ebra na sabi ekusabi adan yewura na sabi wabo akora e wo se sabi wo free wa na so woto a ye benya de adi besi nanan na sabi eja me komine wone ne yire ya paye funu a ne yenya bie de edikan o paye funu ama de toso mienu ama de toso miensa so e na sabi ba ne e tepa enam ne so a sabi wo ye nyankemade a e ma ye funu ne gina ya ye timide wo eye na apoku tenten a ye be frɛ no otumfo pokuare odikan ti enumu e na sabi e ma ye nya otumfo ntam kese miensa ti me kan kyerɛ ntam kese no mu a eno ne ma ye nya ntam kese enumu ne ma ye wura woni an ntam kese ti eno no ye kan ntam kese ade ye kyerɛ pa ne ba bi efiri eno no e ya asɛm a ye nka ne kwa wo ka na se wa bri ye wura kuro sanse mbre bi atwamu asem ye bi eto santeman na ama santeman ni abra na ye hunu de obesi nyampani se etu anan na num enam tepa ba na esuma ye nyaaye ena ma ye di ni antam kese enti wo kan antam kese dia na se ya asem kese a eye yaw mu asem a wo ka na wa bre ye wura santehin ne kuro ohine wadaroma obetimi a hire ye mu kakra because ye hu se enwa mienu bi abesin o me de nwan men bi abesin atwema na obetimi a hire mu kakra se de na me ka no se ye ni pampo se obi kai obi ya odie bi a was wa kai mentam kese eno wo ka sa asem no a ye ni pa kura no ye timi ka se wani ye kafra ana se ko se ba wo ba nananom sabi santia mamra ni amane kwan so na wo ka kotokohene ntam kese a sabi yan ka no kwan kan tete no ka wo ka ntam kese a sabi ye wie na se bubọ wa sabi utiri yira amane kwan so utiri yira sanse wakan kram kese amane buabo na wenum no wo kan ntam no ye sabi Lumba onua ba akosua bempoma o kan ntam a sabi ye chi ne dedua ye de na ba sa ma fie mu a amamre kwan so e wo se onunya amane sanse ye wura ntam ye nka no kwa ti unya wo kan ntam no wo benya amane de edikan na wunya amane so a nananom enu a kire ne sabi watwa nwan na sabi wudi mu broni san aka ho sabi nananom wudi trade so ato so na eno onwan na wode ba no eno na ye de etwa ne de apata sabi yewura kotokohene ni kura wakobre no ye de pata ne kra na ansa na yakamu asem ansa kura na ye be kantam kase na wie na se tam kase no so bubọ wa wasa anya amane foforo enti won se de nwan mienu aba ha nwan mienu no entam kase a wo kan ye no eno na wanya amane ama ye de koye mu ade Nyansapo ye beda wase wa kwanya wo de maaye
men so medem asepa na de make twa to ne se sabesi ye mbabuna ye bai obi anyina ba bia sa nkeka kantam sa akwa obetima ka okuro mo hene ntam santememu asantene wona manhene wona brempon wona dikrofo obia wona ntam a eda na konwa ho enti se wo kan ntam a sabe yase ntam kase ye de prade se wo kan ntam kase na wonim nyina so bia wugina so ade kan ntam kase enkoka ensa wa kan ntam hunu eno so de amane kase na wanya ye wura amane nya so de wunya emu ade ye bebre ebia na wontimi nye ti wo kan ntam a sabe eku sabe adan wo brempon bia na se manhene bi ntam na no akwakoka eno de ho asem de e makotokofie ma na mom ye wura ntam de se wo ye babunu ana se wo ye wo kan na de pre bibi na wan ko kantam hunu de meka kire ene mabunu no ohine wadaroma edintina o ka asem bi se ohine bia wo ne ntam na edintina o mambo o mukro so ana se ohine no so ntam na o mo bo otumfo entam kese yi medawase se de na me kire mu se sebe krobia wo ntam a eda na konwa ho yesi wo hina wankosa ana se wo hina wanko ekon e na woni ntam wo hini bia wo ntam isan se tete ne de ye de yakon e na de prade ti ukokon a emu yaw na emu brenti na wo de anya ne ntam me kan ntam baako ye wo sebe sabia krofom ne ntam wo se me ka me baako sanse nananu firi de nkyira ye ba ye beduru sebe santememu kwa aman na omu nyina sa ma aka sabi na se kofi nko a o se me ka me baako na se aka ono nko a eno ye sabi otumfo brempon bi entam Sansu ne wa manhene so entam na mom yewura santehene ntam kese enu na gina ho santememu enti de enti ama akoso abempoma wanka sebe ne kurom hene eye sebe lumba ne wofa eye pa akoso hene wanka ne ntam na okoka sebe yewura santehene ntam ye de kan hunu se asam ne ko wie court sebe na akoso abempoma presi de injunction ebeto sebe lumba mu so na nki ya hwe ne ya hwehwe emu yie na yede sebe ayie no akonachi eno ekoye ya sebe court entimi amfa injunction antoso na nase tabunu bi amfa antoso eno mu na ose da bi ene ye santememu ne agina de a ye wo sebe yewura kese bi entam a woka sebe eno kura ebro court tabunu anase eso a yede to bibi so enti ene ye amenka sebe yewura kotoko hene ntam yewura kotoko hene ntam so de se ye kase kim ba bi ade bia wo bia egina ade bia wo hwe bia no se wo kasa ntam ne se kim na se ade kro no wo no wo ye nyanyinaso eno enye se ye bua ma wo ba wo nyanyinaso se bia wo gidie bi se ye betimi de eso na wo pe no akort 20 mi amfa ama ye betimi de atoso ama wampa eno nti na me gidi se akoso abempoma o kan ne kro mo hene ntam a enka no se bia ye ntam de nanso nka enhye da nyansusanso pi e wo Lumba'S mu so ba ye wura ntam de ye da bia nananum ya tiase na se bia wura eme aso te se entam kase no ye ka na se wugina ba bi kura wo se wutonwuram kura wo ya kan gu so no tonwuram ba bi kura na se me te wase de entam kase na so sentam bia so chen entam bia enti ne se santehene entam kase isa wo hwe Ghana ha kura na sebe ye mu obi animtia na mom ye gidi ye se o man mu ewei ohene bia
won tam nenso ye sense ye wura ahenie ye ahenie pinti wo ka sebi ye wura kotoko ahenie ntam kese a na se wo ka adinya kese a no nti na wono ko anu ohina wo ka asem a sebi court entimi nane ani no esan se wo de amamre ne no kure kwan so e na ka sa asem no sebi ye ntieti obi antam so nemom ye kasante hina asem de a obi enim Ghana ha se ntam kese ne ntam kese no ejina ho peme a ye ka esi asem so ne ma sebi aba apeja ni nyina eto entina akosua bempoma obi na no a wanka pa akoso hene sebi miwra wanka ne ntam na okaka yewura sante hene ne ntam kese se de be ye beboa no eno so na aboa no a ene ama ensem yewura no mate a ye hwemu no intimididi ye se nunti ena ma ne kan sebi yewura sante hene ntam onye ya beda wase me so medem wase pa nyame osram ofobogu yenim se won kasa won pe obi a ope ai video no ani e se da nye won but e person say obe clear ne maka krama eti ese bi akoma maame akoso abrempoma bibi eyem farsa bibi akoma no eyem farsa oh okay eyem farsa den ampanifo kan empanifo say ono no de obeka no ena sebsebi ombeden nti edwan mi no mo kan ne den na bedwan mi no kan edwan mi no ne de ene mi fi Abusuapanin ne twae oba mi tumi ka se maame akoso abrempoma di nkunim na na oh minka but sebo amhwe a nkunim de yebo Nyankopon pa ye se obedi nkunim what ase okay odo ni ho asem be fie wo daddy Lumba nya no de ye ni ma fie so yega and half hours wa ha obidi ye no kasa bia chesensem twerofo ene ne kasa na ma enya kwan ne na kasa ye no mso a meeting ni ga wife rep mi gina musa bilaba no me nsumo nya kwan ene me akasa anti enkrofo bebre bat em se tama mu bewura mu no ma me akosia bimpoma buram na em se otoko hene ahenkwa for no se am den to makata na ho na mo se omo makwan but ma me na akasa de wa grant interviews bebre a edi adanse se be oni nsem twerofo adi ni ye but be a hu se news de aya na interview awaye de aya na se be egu se be nyado aya na ehia de bet edru ba bia nse de ehia to sense oba no nipa nyina susu se o bia na otekem no kwa no wantimi amewura honom na obewura honom na ye de ntuma akru no ugidi se obi be ka se ma plan kra na ma ye sa de wi ene de minnim ho hwe kwan ye fa so a okotoko hene ahenkwa afo ne be ye sa bia na mpanimfo na ahyehye sa de ntende mintimi kan wasem mesu migina ha bi na me hu ye en me sure se tam Abusuapanin so ba no ono de amokwa ye no kro ka so ma kotoko hene ahenkwa afo no enfentuma kru no manti odi macho men se wani tia odi macho men twa ne ho ahia macho men o se obia sentrofo monfro on de wa mani tia nti mami akosia brempoma de ahobrase mu o jensem tro adwuma tim obu sentrofo ti wa makwan but ndem hu yense Abusuapanin de odi ntum ye macho men ye tie tiem se ye ma obia enene nkasa na so bi entwa no samuna nkasa na ase obi e ka de ne de na obi e ka efiva na chitafo enim sese bi obi no odi ne sabonku be chere na Abusuafi ana ase ne krom kwan ensam de eko tim legal wife ase ni padodo na hu no se ase sebi mpraduasa mo ya ye ni brefo to the sense mutimi ka se ye mamu nko a na enye kuna which is enye pepepe because sebi ampanisi nipa no kra no onye kra no a sebi waboa ma wade ye ejina ye nti ade nti naka muntwensem ni nyina sensen na mummuye na kru ye ne ma because you say na wotwere amuka bom ye ma ne yakono na se mututu abo ne mosia ne futuro edigu mu ankasa mo chitafo mani enye tim legal wife na ye twetwensem ye de odo ne di maame akosia sewa ne maame bimpoma ne dad Lumba immediate family no echi ye de odo na wo hwe eniema ehya asese bobo no tim legal wife bada ba ye kura me vanse edina nkasa kura ba eni bosome pacho ati ase but odo se de me di odo aba begina mu wo hwe maba wa bibrewa mo de odo na aba begina mu if you say we ase ade ye yan se ade ye odi an obi je friends ena kuna ye kura nemre ne na mafan fa de nya asem nya asem na ka kuna kura ba bie ni obepe na campus ye nya ho ade
ebe akodi obi edua kakra na ne na wa e no nkyere se e qualify se ubeye ekuna owu a onya yire enda de Lumba no anka so otiase no ni afikra no ofiri mo no agina apa ne simpie ni apa so e ka kire wiase afa na nyina se ya me yira kosuase anka se me yira kosuase wa ne me yira odobro ni aso se no odobro ni gina ne nkyɛn but what ase wodi ani die ene se de oji amamne ni amane edi no e kan me wiase nyina hu se ne yire ya ba akopɛ de obeta hu di no abedi bie ena se fa chance mbeji bia eno nkyɛ se aduano na ano an what ase manu amaduane na wutwam na kwam na se fa chance mbeji bia aduane nyo de a di nam se bedi bi wudi wi ana wakɔ ba bia na nyɛ sa na tie eti de anim ni se eyire ne ya ba akopɛ eyire ne ba obia ni tua se dade Lumba na kan asa na yi me yira kosia se wa ontimi nyame sa na me bisa se so minim se ntinta video no so ote so bia ipadodo na se moye ni se amoye ni brefo moye boni aye to the sense se muni ha na obi abedi bi kra no waye mo ade yi na fofi anto ata na wadware abamu no wakamu a aka at least nko se muyi na ye dan se mudi sansam we se bi sema enso ani ana ase mudi echichire no bia ntinta video so ni padodo na abusa no ani bre bia ni ba bia no aye ni ye de ben se obi sikani obrempon a wo bia tete no firi mofra me mfa ne se ne menanti birim wa bɔ ne ho ka aye ni Lumba ba odobro ni ba na Lumba wa ye ni ye dida wa gini din wa bɔ ne nyom ba bru 20 na mamia kosia e bru 20 kra na mamia kosia se wa ni din wom oti se wa bɔ nyom na yi wa kɔbɔ yi bia ye ati ase enti wo de wo ba ye na bere aye so enu abeti bia di enti di ade no ba be ye sabe unu amoso wa bere na wa bere no etu oba na obere mu pa e maba we yegina ha se omukọ be ma bi no obere mu a 15 years ko 16 utimi di wunsia na ne se we di anka se obere we di anka Nyankopon ma bi nto me so because we di anka ye nhira bere me kai the last time na me ni obi di nkomo about Lumba ye ya ne ho sensem a se aye daure obi e ka bi obisa me se minyawo a ana se maami akosu apepomo ana se maami akosu asewa na akase mo ba kran na akase mu a mi misa ne se watan ya afọ ho da nti mi bisa se ne watan ya afọ ho da padaro mo minia se mo ka se watan ya afọ ho da enya yale enko an se bi a wa bubuda ho o nyale enti se wo ge bi a na se wo o maami bi na se o yale 2 days no betra na che se no ntra ya afọ so at least so o appreciate kakra ana me kire se we nyina no ho dodo na se o frɛ wo yere ana unua bi no betena na je se ehno no ya afa watena ho na de be obi atena ya afa na mpache o etima me akosu abrem esewa oni dade Lumba tena 58 na mumu bi yanwo no na no anyale da o se ne ze ho no yante ho asem bete na edie na ya tinte no nso nkomo na edie yese na ma ehu apaso ho asem na ye ka enye de sebi eburu yawe age na eguo na ye ka ho asem wadaroma na mpache o enye sebi enipa kura ne nipa enno nipa nka ne nipa tena na so oyale ababeka se mene ne tena oyale ada no ne tia otiase a edodode esogu ewuo ne eye sikira kanfra wotafre no na busuafo agi nnwuma boso no odobro ni abusuafo ye nnwuma na omo dadan akese mu na konbo ne te se Russia wo no wa meka se dade Lumba yale nti no obrenti wo sole akọ ena owu ye no obeka ma wiase ina hu se oti dade Lumba yale ma oyeden yes teachers or board diapers odobro ni ahode ni wahi board diapers o hwa baba we ya wo gina ho yi a na ahode wahi a o kuku dade Lumba no board diapers ensem bi o wa onu ankasa ni na pamfo no yagu papa na ni mu ase ni wo gu onu ankasa ho ani mu ase what is mama yakuzu ase wa akasa of course what is akasa me nte so akasa but enso ente se mo ankasa mo rival ni aye bibi o we rival obi enu obi ni rival o wari ni eni wenti asa na yen is no obi anu obi nya rival bi eni ba bia mama yakuzu ase wa wo gina ho kwanten kro gina ho ba ko pe onu obi emu hie okay din obi abedi bie enu kro efe no wa bedi age aboso ya nya onwa de ena papa no wa do oto ye kra no emu hwehwe mu kra no ye nhyɛ de hu ye eti die ni rival asem ne ena ma yese ni ma yese unim maami akosu asa wo no so babontin wa be kansema unim dia munim dia nsama betin ate because ye ne masa nsam no dia kono we kan dia enti na mdi kan bisa ho asem
ora ma se nei nananom etena asem isu se kopie se nananom ka se eye choka yi nyina no yempia ni nyina ngusum na so na nye bede na afi asem no yemfa papa ne ngufie na nye ja na yenka nso mu a penisi gentia we ni so eheso na ora ma mo mbe fa ne sei oh me de me nyebusuani me yetim legal wives rep na mabigire mu a yenso maami akosia se wan ye bona chidom na maami akosia brempomane the immediate that the Lumba the late the entire family no na immediate family no amo ehun se ne menkuye ne etawo machi nti se nananom mi bomu ase de ma omo kasa nom se omaji automatic legal wife yenso support bi a chese ye de boa maami akosia se wa ene maami brempomane no ye beboa ye ni hweka ba to ati ase nya de bi a ye ne ye begede bi de bi ye de ye besuja okay nyama me hwenkwem na to ati ase na sesi ani okase mame akosu ase wa wo hefa sesi e oh da so Germany oh Germany okay oh my oba etim legal wife ke beteni ye ho ye na ebekwa akosia mame no ye se oba ye nsi ni form kra ebekwa akosia ne kama wo airport na enwie wa hase na me bisa se eni asem no ye hu se nananom asom court die yi muntu mame info na asem ho nyi free court esan so yate wa di kan che mame hu se mame no ono kwa na da dum bayre fine se ono kwa na ye dia ene o ha no akokọ to akwa ye de o me na de na bibia ntwatie dan se obekwa kotena court se tintin azi se court ka na asem man se bi ono aka sentiment ka na asem se mia oh fine abusua madam mamo na mudi akiri ntie ne mia me ba yanka bibia wo fi na ase nyini se sansem no ebe ha adwen da bi enya maami akosia se wa sole ya no de asem ne court Abusuapanin na ochura krata atententin de koma maami akosia se wa se wo nu Abusuapanin no a da de Lumba'S a maami akosia se wa no nyina ho no onyi ntum se maami akosia se wa yere onyi ntum ba bia na emom no se empo eye no ma na ba bia na ye ehumobro na wa hu no enya were ho wa bo na last year nko a me se hwe sasama do man da Lumba obekasa last year onu ankasa kase me yira kosia se wa yira kosia so nya misada wankasa me mpena o na afi ba ne sena papa ne to ya afi de yatiti mami enti onu so ti sa no se na efiade edwa ba nkrofo di dwa na egumani mu ase na manyimi ho ano a na memende obi anu no okojina koyi ne ho ano na chese otum de kade kodan kwa because owale nemra kwan so German krata kron so ati asem enti court hwehwem se ne krata ekura no wo ye eya awale fo krata na se ye mpna twefo krata ana se ye awaleja ye krata enti we de obi nka chese opemanso na we nso ye ya boa ma ba wa no na da chi so wonwale ya won so yire so ono yire kwasin sankrata na se me kwa de men sankrata da me wa ne bia na obetwa fa ho won sankrata de ne na betwa fa ho bi ne obetwa fa ho ene obi radio a ye yan kase enuanum ye wa utin sama ye koso na me na bobra me na ye sei ebi kwa me kase kwa be kwa na ono ato ne teku ato ne sempoa ade bi ato ono me fa sa teku sempoa ade bi ato ono ma na ode mra kwa so no aje fi sem na afi akwa emobo unti asem na se wo ha ya wo bre bia na emaba we kura camera se ba ko ye wo girlfriend wo asem na America na wo ni twi so ababa wa oso entin gina agoro na bia wo gina ho na wa so mic mama wa so tripod mama na wo ye na o china poku 1 TV apeki na se international woni nam ha empanifo ahemfo akese anana mebo mu ase na so mo ye na se mu apeki na sababa ono ubedi dia man bibie no na asuko no bia beta hu na wo so ono anya nkrata na bro no abre no obi medi nko enya sa na ye ne de bua ye da chia ware ene ye nkyirema ware se obi ware awale kronkron a ne ye hu se wo ya awale kronkron se bia adom bia adom no akota hu didi a no wa kom no adidi udidi wi a na esa pese akọ okuafo afuom akotwa na buro no wi na wokọ entrefo mu ho so ati ase abusia mafo wa meto eno ya Appiah. They say opinion are like gnosis. Me the Appiah to answer about enya we dey esen kan enya hwe ni nyina Appiah ni Appiah ni nyina si wa na say dey esen kan na you prove na you baby Appiah ene ye wie yenkomodie na ekoba se
Abusuapani pie ya nananom aka bibia awie ma me akoso ase wa ya ka kire se o onya asem ni onhwe na onya asem ni mfiri wo na yenye Daddy Lumba yi na dede ni nyina etu ntwa wani beji oh me de left to me alone na henche se ye ma me wi asem no no kro nyi because eche se mra no estating clear say o ware o emra kwan so a you are legally bounded as a wife so at ase only obi pa wo mra me 10 hu no ne be ma ne 100 woni de o pa onfa bare kure nkonsu onwi gali gra wo bo ye dan a wo yempana ya nyini ntum okay wo mram okay eti ma me ne menyina na mabua nyina nim se mesra mo mo nim history ni amamre no mo aye comment section wo enti san so anambes na desk ni nyina so no peke na ebuaye but aka amamre mu se yesi uye kuna wontu kwan but as ma me akoso se wade on the society ani na chiko Germany ese ona onse amamre me pa cho onse amamre no ne niku na ti ona niku ba Ghana okay anum se Daddy Lumba oye German citizen onumza oh ye ni ya titi bia ye by birth okosan ni eni obeti oh da bi na okosan no ni o na den obi so dia ba bonten so abrede ye ne emoji adie okay obre na mo ho eti the American say ye mam no te aburuchire dida ene yenim si abusua Ghana de che bebre 40 aburuchire on bibi wu a omoba ebe hwe akire ebe tutuntutu ye no makwa akwobobo mo ho okay aboabo kronkron wahu but yen stampede say oh bro wa ma ye ndabi o ma ye bi ni ba bia iti ma me no wote oni Daddy Lumba kra no say wote na aburuchire no wi a enka on betna atoto ne man sa na daba iti nya say bia wote ha na Lumba yewura owu ye na no wakotena buruchiri nti wonsa amamna ne amane bia Appiah tu amena ase meso me da ase ensam eza enenso yasanso am akwa babiem yatena si yebusa se wapom etise ene eye ede etoso mienu a ye maame akosua brempoma ebehia nananom jasefo titu na asa amahene ene nananom nyina nene yebepie mu hai yehu bafo se kwa mekatan kachi otufo chiame yehu otufo chiame kwakusu yehu ohene ba akobia hene ana afenso nananom panimfo bi a omoso kan ho ebebu ama ene asembie no etimi akonkan na sebi no kre ene prepare yo ne odo ne koye ebeba eyenua be ma transkoje fosu na yiye hu sensem enyina achi no omo hwese ebeba so nene ebepie mu wa hade yade asototo fom a yete ye ene se nananom efre Abusuapani ene maame akosua bempoma gina ahenimu no ensam no de tie de dinka baako ene se a de asototo from ye tie ene se Abusuapani ebo eye nananom amane se sebi omabo yewura amane ama eno ekopie mu no santene chiame bafo se kwam kantakrachi busa ne se chiame bey anase ohene chiame bey no osi ne so a ode amane no kobo ohene eno so edinka eye amanenya 2 maami akosua bempoma kantam nananom busa ne se edi na gina so a odi kantam na ene nsam ene ne ncheche mu nyina ene se wabra ya ditumi no court ditumi ne se Abusuapani nsa no onu hu ne se Abusuapani ebetwa fo so de ne pe aye bibia de aye yiye no wabra anema bi won ma enko na akwan mu nti no onu susu se Abusuapani betwa fo so de aye yiye nti no no so oka yewura ntam edigo Abusuapani so eno so nananom chance de bi enya ne sa aye amaninya yo kwan ahodo bebra aye fa so a obetimi ade asem na to ahenimu na nananom aboa no na nkansam no omasiesie di ama no nti ba ne sei no ma Abusuapani nya amane maami akosua bempoma so nya amane na amaninya no eye enwan na oso onum etwa nananom se maami akosua bempoma betwa dwan baako Abusuapani so betwa dwan baako se mu enwan mienu a desk screen so na eye sa enwan ho asem na me ne wo edi ho komoyi na ni nyina ene se Abusuapani esanse ona ye Abusuani nyina ti brekese enti no akwa onya amane a wo asante hihye mu onya amane wura enti aba ne se na Abusuapani ana maami akosua bempoma enya amane ne di amane tana na ye se Abusuapani ne beto nwan ne mienu nyina ti eba se ya na se maami akosua bempoma ne timai ne de esanse ne nana ebe fa ne ho ka enti Abusuapani koto enwan ne mienu nyina nwanpa etu adua ne mienu nyina edi baaya ode ebre nananom a wonom ede ko nemum de yade tatu kakra ne ensuaye ene afen so asante amamre kakra yebusa mpanifo bi omo cheche na se de asoto fom na yewura mu nananom che ne se bi yewura ntam yenka ne sa keke ansa na bepie ohene nimu no
ensem bebre ho ma sabi abegu hu fi ana se abaye ade yensa na ho se akam da ho ense okopie ohene anim sa na wo se ye kokoro wana se ye purify wo ansa na watimi agina santehene anim na sabi egu na nanom ahwe no mo de amane na ede atu ye wura anim enti aba ne se ya wo se ye dwira wo kra no ede ma wo na se wo guru fi sabi na ye pena nanom bia busa se ye yatete ti se duabo ene ntam no adekro na se sunsun da mu no ye nya nanom bia na emum ye boy homodin bia se kodu ye wura anim wie pa na nanom a enim dia wonom nim asante amamre ne amane ne abakosem no wonom beboa ye ne esu etini esu bibidi afum na mo se me nu kasa yi de asem no nanom se ene mo obi anye interview na emum ye to sante hina anim wie pa de ebefrim aba no ye hye ahwefo bo na ya hye wonom a edi ye nua Charles Kodwofosu na yie ehun komo achi ahye mo bo se ye beboa na enne ensem a ekoso ene de ebeba so nyina no ya hwe aboa na ye de aba beto ye na ahwefo no ye tiefo nyina nim ti misrew we eye de ye asototo fom ye teye eti misrew so obi a wakwatiti nsem bi wo ba bia wo de aka nyina abom na nananum pia bonten na omo de ensem nyina ebegu nsantwofo ye nim a nya daje ne abobom na mom we ye atesem a ye teteye emu nkyiremu ana medical e de abro ntebusua ye wa atwanyemu etwen nananom so mbeboa ye na ma asomdue kroye ene deda ye nua Kodwofosu na yi achi enam kromu a se ufa ba bia Kodwofosu dade Lumba akosu ase wa wodo broni team legal wife no Abusuapanin na ebi kura to ne di to park no ye hwese sansem wenum nyina no etu obetwa na nananom enye omasomdue na yenya daje ne bre na ye de Appiah nua no kwabre na enso ye di no na yehu adanse na bibia atimi ayekama ajabusafo ensa no de de asoso fam de yate eno no nti fa we nyina abo okotodwem na emrepa mu no de befi na nanom ho aba na nanom dia omde be maye no de no so baba besom Adenti ni ebube ne brebe eze ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoresa tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo aboa ntaka na mane ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam sefam ne honhon hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi akyede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya